mu yɛ nfa nsɔresɔre ma na na no nso nkwasi asɛm ti. That's true. Nso papa bi wɔ So hɔ so nom a ɔno nso abɔ yɛ dam yɛ nti yɛ yɛ so yɛ yɛbɛbɔ yɛ dam de yɛ ahyia no. Yɛ a yɛmmɔ dam fɛ nhyia no na afei sɛ biribi a sɛ dam pare aba na afei yɛhu deɛ ɔbɛte no anaa because yɛgyaagyaa no abɔ da wɔ te saa na adeɛ bia ɔdi kɔ sɛna last week ɔde ntaadeɛ bi baa sɛ no na ɔbɛ agyimifoɔ wei no ɔkeka ne sɛ Okay, Eja, meda ase. Hello, good afternoon. Virgin. Yes. Ɛsɛ nkama sɛm a nwi na mo ka kyerɛ me. Yɛnkɔ. Wɔbɛbɛ Kumasi bio. Ɔbɛba ba deɛ ɔbɛba na sɛ ne mma mmienu wɔ ha. Mo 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 se yaa ɛnna nipa no bɛba Kumasi, nipa no bɛba Kumasi. Sɔfo bi ɔbɛka sɛ yɛ afa ne ho di eti akyerɛ afia sɛ sɔfo no de gyidi nti ɔno nso yɛ bi na maka sɛ ɔpem so mebu ne paa ne ano ɔfa ase sɛ nana nka hwɛ ankyɛ akora wei paa na biribi si na ɔmo fra ahemfo. Okay. Yɛn yɛn pɔmpɛ no bɔ na ɛsɛ omi sɛ Ghana yɛ wanted. Na wɔba sisi akora yɛnkɔ yɛnkɔ te ne ma no. Wɔbɛba. Na wɔn kyerɛ the reason why nti yɛ yɛnkɔ atiafoɔ. Sɛ sɛ insult obi etimi sue court. Yeah, oh, that's true. Ɛyɛ assault. Insult Insult is an assault in the our criminal code. Nipa ntɔ ɔyɛ den ni, ɔno ɔyɛ den ni. Ɔno ɔnyɛ Asantini ana? Ɔyɛ den. Okay. Yo, Ascona, meda ase. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pa cho yɛ frɛ wo sɛ na wokasa firi. Me ara na mefrɛ yɛ bio. Asɛm a meka wɔn ma nkasa nsi ɛna wɔn ma wɔn mu ɛretwa bɔ bɔ ɛretwa bɔ me. Aha, wo deɛ ka w'asɛm. Ɛnyɛ atɛmdidie no a odidi yɛ no ɛna me me support o. Aha, yɛ sɛ yɛ soso wotie wotie wotie. Yɛ soso yɛn ka yɛ ah yɛn ka winter atareɛ no, yɛn ka atareɛ no, yɛ de atɛmdidie a odidi Asantefoɔ na yɛ ka yɛ. Sɛ mo sɛ obiara nkyerɛ n'adwe. Ayi bɛte sɛ yɛn ka atare korɔ no a ɔ nti a odidi atɛm. Sɛ yɛn ka atare korɔ no asɛm a, yɛsɛ obiara nkyerɛ n'adwe anaa meboa. Na adi nti na obi kyerɛ n'adwe na ɛne deɛ mutumi fa na mo nso mutwa bɔ no. Obi nfo mo nyinaa mo nyɛ no, mo nyɛ no wɔ back door. Adeɛ nyɛ na nyɛ. Ɛmba life nti. Wote Asante, ɔsɛ Asantefoɔ yɛ mmoa. Sɛ sɛ winter atade no wonhyɛ bi. Ɛyɛ obi na ahyɛ no, ɔsɛ yɛ nyina yɛ mmoa. Ɔsɛ dɛn? Wayɛ no da, bɛtɛ mba mframa mu ti na obi ante yɛ. Wayɛ dɛ, wayɛ hwan da? Wontumi nka sɛ wonyɛ otumfoɔ da. Ah, hwan? Aha, aha, aha. Wontumi bɛka asɛm nhyɛ obi ano. Wontumi bɛka asɛm nhyɛ obi ano. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me ba kyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Ernest na me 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 mpɛ sɛ anka mebɛdi afi atɛm. Nanso me afia mo mu to nkyɛn. Woman na ɔkasa no, wɔyɛ gyimifoɔ class 3. Ɔdi nka bɛka ɔyɛ gyimifoɔ sen nnipa nyinaa. Yɛdidi Asantefoɔ atɛm na woba bɛka biribi a wo sɛ ba bɛ baake afia Schwarzenegger. Nti ɔno no me sɛbesɛbe ɔyɛ Asanteni deɛ. Ɔte Asantefoɔ afia Schwarzenegger di Asantefoɔ atɛm, ɔte aseɛ. Na wobɛka biribi a bɛkyerɛ mu sɛ ai winter jacket asɛm. Mebakyɛ o, winter jacket na atɔ m'aduane na sɛ mede me maba wɔ mu a ɛfa ho bɛyi. Ɛfa ho bɛyi. Ɛkwan a mefa so adi na ɛfa ho. Bisi mi deɛ nwo na ɛbɛdi a ɛfa ho bɛyi. Yo, meda ase. Mate, ɛyɛ, ɛyɛ. Hello, good afternoon. Good afternoon, boss. Mepa kyɛ yɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi. Me na me kasa akwasi no. Girl no mo fa girl na ɔsɔ bɔtɔ afia so a mo fa number nto ɛne yɛn frɛ yɛ pɛ sɛ ɔno ɛne ɔno akasa. Na ɔno wagyi mi ana. Mo fa mo bɔ number ne fa nto ɛne yɛn frɛ ne bi na yɛ keka bi nkyɛn no. Sɛ na maa teɛ. Mo yɛ mo nyinaa gu ɔman bɛ sɛ na ɔman na akɔ so. Mmoa. Okay, maame kɔ wei so. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mepa kyɛ yɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi. Efrɛ mi Evans, kasa firi Asokɔlɔ Ampɔn. Evans, yɛn kɔ. Ah, kame kɔ dɛ kame me kase ne kame ba ne so ba gɛrɛ bɛ kasa de sia na me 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 wɔ ne so paa. Ntie wɛ. Me me ti me ti mu sɔ ne ayafin sɔ ne ga na hye. Eti na ɔno so ɔgyi mi ne ho saa, ɛna ɔnyɛ asɛntini. Nti ɔyɛ ɔno so ɔka ne ho bi. Ti na ɔgyi mi saa no. Mo forget no no mo ti mi nso ɔwɔ no mo nkɔ. No, okay. Me da ase. Me me da ase. Hello, good afternoon. Afternoon. Me ba kyɛ yɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi. Mede Afia Frempɔma, mekasa firi adeɛ mmra. Afia, maame Afia Frempɔma, yɛntie wɛ. Wei de mmea na me name ne Afia Schwarzenegger, sɛ Afia Soa o sɛ hwan hwan. But wa wa. Na no sɛ prɛko, wama prɛko koraa menni prɛko bio. Ne vidie nyinaa te sɛ prɛko. A ɔno station bɛn na ɔkɔtenaeɛ a ɔmomaa no kwan a Otumi kekaa saa nsɛmfo wei sei. Ɛnyɛ station biara na ɛmaa no kwan. Ɔwɔ Instagram page ɛna ɔyɛeɛ na ɔde to social media ɛna ɔdidi Asantefoɔ atɛm. Ɛhɔ na na ɔregyimi. Ɛyɛ a ɔno Akwasi Broni ase. Akwasi Broni na ayɛ saa wei mu nyinaa na wanya kwan akɔgyina hɔ ɛna ɔregyimi. Nyankopɔn bɛtua no ka paa nsɛm na ɔkae no yɛsama no ma Nyankopɔn baabi a ɔbɛsa biara Awurade ntua no ka ɛwɔ Yesu din amen mommɔ ne adwuma pa a moyɛ. Yɛda ase 0244823987 0244823987 Hello good afternoon. Good afternoon sir. Me pa sure yɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi he? Ernest me a me deɛ wama mankasa ɛyɛ. Oh okay Ernest yɛnkɔ ɛ. Aka mepɛ sɛ mesrɛ Asantefoɔ paa. Sɛ wo a wo follow Afia Schwarzenegger biara ɔnfollow no. That's true ɔnfo ɛ saa nneɛma wei me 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 ba o saa nneɛma wei na ebe. Firi Afia Schwarzenegger page so na ahemfo no nso wɔn de wɔn nan si fam wɔ wɔadidi mpanimfoɔ a ɛwɔ Asantefoɔ nyinaa didi obiara asɛm. Nti me de adesrɛ bi a mesrɛ Asantefoɔ obiara mfiri ne page no so. Wakasa wakasa nea ɛbɛtumi ayɛ no wo follow Afia a wo deɛ ɔnfollow no. Obi a woyɛ asanteni bia wadidi watɛm ɔnfollow no aha ɔnfollow no mpɛni obiara ɔnfollow no hello good afternoon. Good afternoon. Me pakyɛ yɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi. Pakyɛ yɛfrɛ me Akwasi mekasa firi Pata. Akwasi yɛnkɔ. Ah girl na wɔfrɛ no wɔn ɔpɛ sɛ ɔde ɔpɛ sɛ ɔno so ɔbɛyɛ celebrity anaasɛ kwasi ama wo obi gyimi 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 ɛdɛ ɔmo bɛ yi ɔmo Aseafo. Meda ase. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Me pacho yɛ frɛ sɛ na wokasa firi. Me pacho yɛ frɛ papa dede me kasa firi atonsu. Papa, yɛn tie wɛ. Ah, in fact, eh, ɔba wei waka waka kasa kasa fi paa. Hmm. Na nyɛ ɔba wei na ɛyi ne kuru kɔkyee no a ne to so ne ne twa so nyinaa sɛ bi ɛda hɔ a the whole world obiara hu ni. Obiara hu yɛ. Sɛ nyɛ kɔ ɛnyɛ kɔkɛn ne wi no na ɔnom koraa nkɔ ntumi mpie. Kae sɛ kɔkɔ pɛ koraa bi ase koraa na ɛkyɛ a nano bra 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 yɛka mmaa papa a wɔn wɔ Ghana ha a wɔn anim onyam a ebi ne ebi ne afi asase no adwa wɔyɛ ɔbaa ɔkura sini ba wei wɔyɛ ɔbaa a wɔbɛkasa tia asantefoɔ ama bi atia sa bi ɛɛ ɛɛ wɔte kɔkɔɔ soɔ wɔyɛ gyimifoɔ paa sɛ ɛsɛ yɛfrɛ no yɛfrɛ no na wɔbɛ wɔbɛ wɔbɛyi saa asɛm no ano wasi abaa te sɛ o mekae menim menim nea menim nea ɔhene a ɔwɔ Bantama yɛɛyɛ but yɛ mepakyɛ hold on why wokae a ɔfa sɛ wokɔ otumfoɔ anim paa na Bantama hene paa Bantama hene paa bu kotodwe a ɛyɛ Proverbs 17 a wonim sɛ wɔ hɔ Wɔse ɔhene, n'anim duro te sɛ gyata mmobɔmu, ɛna ahemfo ama animuonyam atɔ fam. Anka Gawɛ nni kwan sɛ ɔpemsoɔ koraa na ɛfrɛ no. Nka ɔsɛ Bantama hene aso ahene, wɔn mu bi koraa to nsa frɛ ansa na before ɔfrɛ ɔpemsoɔ. Aboa me, ɔka sɛ ɔkyɛ me adeɛ na ɔfrɛ me koraa meyɛ mbɛhye me. Sɛ otumfoɔ frɛ me nnɛ sɛ ɔfa, mbɛkye wo adeɛ na m'ani.